Okopie mu Akyem Osenase a ne Rebecca Foundation omayo nyame so adwuma ni nyanada enese library bi a omokosi ni wonpotem na fedo mada ne ni de amadesuafo ene mpanyifo omoda enwomesua no wo wonpotem se omumie mankora ne se de bi ombetimi akosua de wo Ebra wodi asoye no emma nananom ne omanfo wa Akyem Osenase ena Ghana ba panyini Lady Rebecca Ekufuado editu dwase se wo hye mabunu no nkran e wo nwomasua mu eyade a eda na koma so pa ne senti otu no wansi wo so obeboa ama nwomasua akonkan ochemu se firi afempini nudi nwotwe ena Rebecca Foundation SCC libraries ede ama adesuafo ene mabuna societies. Yet studies show that many children in sub-Saharan Africa struggle at the lower primary level to read or even comprehend in the official or any local language. Enwachi mensiri penimpo wo West Akyem set odrobuadu ya wono energy nsafo a wode bebi asoye ano eda ba panyine Rebecca Ekufuado ase so watimi abaye wo mo saado yi ochwese ogidi yi se beboa ebie adesuafo adwene mu ewo enwumasua ewo. The First Lady of our beloved country has consistently demonstrated her commitment to education, healthcare, women's empowerment, and various